because sadia no what here no what dia me man sample wona mpacho be hwa dia man sir fato so ho nyagro me ba so wa watch na betumi adan woni ahwe project no ha adan no watch laptop no ha sir onye easy ah me hu bi da yam kwai ale Tenya du Nyame a Enka Ɛbɛfa na ba abusia yehu we hyiraw na yehu wa onsan on kan medin ka kyerɛ sɛ abusia wo fiduam hia no ensem pankoten eno dɔfo yebɔ wudowuro na ene in fact ensenkyerɛne ne awawade a papa Stephen Adom Kyei-duah esi ewo naso ye no eno na mesrɛ so benya wabotre ne sɛ afi 2025 yi sɛ wo pɛ adansie mu da hɔ enye say ye 419 adansi ni biuda bi we ya dansi ya emuda ho evidence gani bomodin so odi wakoma bedi eya dansi ya oba behwi na onyankopon so aye wa dom na afi 2025 ko na wi ye no na wo so afa wontampa efra odofo mesre se obemia like button so ma me na wa share media no say wo subscribe eye wa YouTube media bomodin na subscribe na fiduam hia no de ni papa po ho no ho ye na ndisi yakopon ye wadom na se obehye ni papa na wabomode se obeyede oboso no biye orofo ye nkomra nsem kase pa bonsem kase pa amen ye nyina nka se Yesu yeda wasio amen se ye kase obi ewu na meka ne se wasa bankwa mu a ka metimi agina danse we so akase yenua bema wei wo wi nanso adum ne nti wa bankwam bonsem kase pa nipa ne doso nti adanse die no ye twitwa so aye ne na aposo papa yi se ofri kwau obomi na duamoa yo kwau obomi na duamoa eho ane ofiri eho ne yawo no ne maame ne papa nyina eho na ofiri na nkana ha na wote a no oye na dwuma ose woye nipa kase ye kase obi ye macho mana ono na beti eyese ne koko bie ne koko se ya oye nipa kase na owayonkofo a omu nyina nso agidin a meka nse ne sika nso so ewo wonsam tinkana ha na wote na be 7 years ni oyare yare ne hyase no ose na ofi moja na ofi moja ti moja fie saa no ekopie hospital ti de koba ya no se na fu nso so ahyase se eye kese enti moja fie mu na fu be ye kese na nyade a no kwasem ni o se doctor timi ye bibia man no stop moja fie no enti man na fu ne be ye kese a ye kan se na fu no edoai se wo de ba chiefo kasem eni amamre gidie mu a osi ye ka kire ne se ya bonu dua enu nye Kristo gidie nemom eye gidie fufuro bi omo ka se ya bonu dua enti na fu bedoai eye kese ema ne na se tatai sabre no osi no ko hospital bosumi bia na ye twi nsuo ene na firi ye fununum bosumi bia no mo twi nsuo na funu taso se den yare we 7 years osi dekoro doctor na o hye no doctor na o hye no o twi nsuo firi ne ye fununum no efra ne ka kire ne se yare no ode ye asofo a obewu na yare no ba bi aduro no nyade ebeye yi wa wantumi anhye no ana wo se ode ye asofo nso obedai obewu enti papa isi na bamu bebui enti esi awro no ho a na fusu nyina ya tete na fuso yetimi ne sika tete na fuso yetimi de bread tete na fuso yetimi de pentoa tete na fuso ade bi ya de bete ye moja bebebia ye bete enti na fu ya tete na fuso nyina enti e ba sa no a doctor tu ne fu se ode ye sofo semu a aha ne ya me ya kakra se ka bianka
and the doctor Enka said gire Nyame ya dai ebem enso doctor ka che say o de yes of some obewu enti papa yi say obepeja ayare no e de call bosom so bosom kase a obi anim ene wo USA wo Canada wo babia wo bia sa bosom ne de agidi pa na me modindini bosom kase pa agidi wo babia ka say ye de agiwa che say wakoma nyina timi ye de etuo no ana ode call ho ana omukum odwan ko ekum akokɔ dini moja ni nyina sra no di ku nsuo mu kanche ye ɔse wɔ soa ade bi wɔ ne ti so ɛdi nante kronum sɛ ɔde dane sa aduabɔ no ne nyina akyi ne ho anya dai antɔ no ya ka kyerɛ ne sɛ ɛno akyi ne difoɔ ka kyerɛ ne sɛ ne maame na ɛyɛ no abra na sa abra no ɔyare nti ne maame na na hwɛ no ɛma ne maame na ɛyɛ no nti no ɔne ne maame so yɛ aka ɛpam ne maame ana afei wɔde yareɛ ne bɛda adam ana nafu bɔ so sei ne nase ataatai ne tinku ana tua soɔ enti adekyea bia ɔbɛto awie a na wakɔda ɔbɛto awie no akɔda papa yɛ ɔgyina ne nkyɛn onim papa ne wɔ baabi a wɔne ne mfiri kuro baako so ɛnyɛ n'adamfo no no wɔnhyia ne baabi ada papa yi so ɔkɔ ayie wɔ kwaw kuro no mu ana ɔhu sɛ papa wɔatie fikyire baabi enti ɔhu no no ɔse daabi mema wongu mede wobɛkɔ odiifoɔ bi a yɛfrɛ ne sɛbiadom Kyei-duah hɔ na sɛ mede wo kɔ a ɔho bɛtɔw enti ɔgyina ne nkyɛn no ɔnim ne baabi a ana ɔse papa yi baabi a mɛkɔ bia 7 years ni wɔse saa diifoɔ no nko anaaka wode wo yareɛ kɔpie ne nsɛm a Nyame bɛfa no so ama wo ho ayɛ dai atɔw obi mɔ ne nsɛm kɛseɛ paa wɔkɔ ayie ɔnim no ɔno firi kɔfɔ dua kuro no mu ana ɔkɔ ayie hɔ enti wɔso wɔbɛba na ɔde ne number ɛmaa no ana ɔde yɛ number sɛ wɔ TV no so maa ne sɛ ɔmfrɛ no ɔmmra ana ɔmaa ne lɔlɔ fɛ sɛ ɔnye mfo kaa ɛmfa mmra Kumase na ɔbaa Nyame bɛfa papa so ama ne ho ayɛ dai atɔ no ɛka bi a ɔbɛbɔ bia na ɔbɛtua enti wɔso ɔbɛduru hɔ no papa yi se ɔsa sɛnde sika 1.5 ɛsa de maa no sɛ bibi biara a ɔbɛtu so na mo bia ɔmfa nyɛ dai ɔmfa nyɛ na papa yi se da ɔbɛduru hɔ no da papa bɛ preach no papa bɛduru hɔ no mo ana ɔfrɛ no gyina ne pulpit carpet no so sei ana ɔde ne nsa bɔ no koko no ɔse wo mede wo bɛyɛ show mede wo bɛdi adanseɛ ahyɛ Adom Nyame di animonyam ɛnɛ papa yi si wɔka de hyɛ Adom Nyame di animonyam sɛ ne nase atataayɛ nafu wɔse nyɛ nafu no ni o nafu no kɛseɛ paa bosome bi ɔtwe mogya no yareɛ ne sɛ 2 years sɛ memyɛ ɛmfie nsu ni ne ho atɔ no ɛne wɔgyina wɔka wei de hyɛ Adom Nyankopɔn din no animonyam amen. Hey, the good Samaritan. Hey, nyonkodo. Na yadan kan ho bribi. Dia na uhunu ya umu kwa yi. Adom arakwa. De dikan meda Nyankopɔn ase. Oh yes. Wa de kɛseɛ bebree ama me. Ɛna sɛ wa ya ma me nu ebetimi na wa ya ma me. Oh yes. San sɛ me obi a me mpa yie kɔ. Na menim ɛkwan ɛfa so a me kɔ sɛ yie bi wɔ kwaw. Ntimi wadu amoa ɛna bi kan sɛ me nsɔle kɔ school hɔ na ntitu me kɔ nkwa school. Okay. Ɛna bi kan sɛ me nsɔle na me kɔ hwɛ me classmate bi ɔmo tie akyire hɔ. Akyɛ sɛ me hunu sɛ me hunu ntimi pie pɛ mo sɛ papa yi nam kwan so a ne nansi fam na futu ya so. Timi san ne ho nam sɛ me nua ɛte sɛ wɔ sɛ yɛ deɛ na ɛyɛ o. Wɔ sɛ duabo nam sɛ gya tweka akoma to ɛnyɛ duabo wo sɛ di dua ne bɔ wa na. Na afro gyina hɔ din. Ana me sɛ enti sɛ wo yɛ ndɛ wɔ sɛ na ɔtwe mienu bi ɔkɔtwe mo gya firi ne yam. Na me sɛ saa mo gya me ma wo ntwe bi. Ensu kro me ma wo ntwe bi. Me ma wo nkɔ bosum bi aso na mo me ma Nyame nipa bi number e Kumase frɛ no na kɔ hɔ na de besi bi asa frɛ me. Ɛna mi iska kan de ma so fa nya lɔre fɛ fa nkɔ. Me bedu fie no ma sa frɛ no. Akosi sɛ ɔsi mi gu ahomboa so. Enti ɛyɛ Tuesday no frɛ me sɛ o Kumase. Ɛna me sɛ ma me no ɔmɔ nkasa. Yɛ na me sɛ ni iska ma sɛ wɔnye. Owie 2 days no be frɛ no sɛ ni kasa de ɛdɛ. Ɛde kan ne ho. Na me de Nyankopɔn ase sɛ abɛna me so. Na me nua wanya de wangu. Ase de ɛtɔ so me de kɔma papa. Sɛ papa wo yɛ papa bi a
me start hwe ne be 3 months ni na me ho kafo ono so wa obedi adanse na o BP for 11 years ni na me tie papa na me ni tu anamo de e ba na me yere de enkoye but me nyagidie say papa na num asem ene ne ye bi ne adanse e ba no me nuansum de ne ka ho a ne ho be dey e beto no enti me gina ha na aseda na de manyankopon ne to so nkoma papa uhu ni sa no me da me friend universal charger the charger we no e charge battery bia sa brad we ye ade a o phone battery ne te se kura sa charger we de be charge de Nyame ase amen ha universal charger endini ni bia be kan ho praise the Lord ne bia wo video mo sa ya video bia adofo amowo apatase ete sign mo wanwa na ene bon sam kasia pa amen Moya
Praise the Lord. Hallelujah. Sa what you say? Pa. Amen. Amen. Now when you are there na me babe gina ni mo ha me be so mu wo Adom no be gina ni say wo me do be show. I'm patching to Nyame na because you PF outside or by inside na pena we me see. And I may you always say. When me enter me yosa. Patch dey. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. And not na tell me say bibi pia maybe so ni dem no. Okay. Bon sem kasiye pa. Te me ka me de ni gina Adom nyinam say adanse nti obi an hwete bi awakom. Me de no be ye show. Amen. And e woni no a. Sir. Me hu. Because sadia no wote no odia me man sample. Ona mpacho be hwade man. Sir. Fato so wo ho. Hey, YouTube channel. Me ba so wa watch na be dimi adan woni ahwe project no ha. Adan no watch laptop no ha. Oh, easy. Ah. Who be that? Who be that? Hallelujah. Adom Nyame wayeye. Metumi asoria wayeye. Techemada bodi wa wayeye. Sadia no wote no. Wayeye. Odia me man sample. Ona mpacho be hwade. Oma tatie biania. Fato so wo ho. O fresh koko tuma. Oma eni ebediana. Hey, nyagro. Wayeye. Me ba so wa watch na be dimi adan woni ahwe. Wayeye. Oh, bon sem kasiye pa madum Nyame.